Oh baby. Because me ma pro me in 15. My isn't Tatiano. Na obi beto me. O say me na me nchiano. Na me si baby. Wo na ofi abontin a obeto mu fi ho no. Adenti na wo nchia me na me ma wakwa aba na me momu na me wese me chia wo. Wan na chia ne yonko. Die wa beto ofi abontin abeto obi ofi. Ene die ono so ofi a obi abeto no wan na chia ne yonko. Yo, asem we yade a emuodu nanso tiahye se ye kasa enchia ye kasa. Okay. Enchia ye enkasa ho se enipa o kasa obi ho a ye enchia enu nti obetimi asori anopa me mema good morning nanso me ni wudi nkomo anopa no a machia wo efise makasa wo ho. Okay. Enchia ye kasa enu nti yana etoda bia yana ejina said ye etie enu nti wonu no na oba ye no enka anidie mu de enka de oba ye no wonu mom na obechia eye wona oho dada sapepe. Okay anidie mu no afi na wakasem yo mepacho atiefo ne ahwefa mu tie yen se enkomodie no eye wo de na wo bibia opese wo so wo ka na wafre yen ewo ahomatrofo yi so ewo 329 40890